for you when you said here. Would did a colonel da na dia sedani bia menikanika ura. You see benya bibia ka fa ho age so gusi de. Would pair na bobo ma ne fere seka de pae. Na nkwanse ne begu ese nyina firi do yesa no de. Ataku na nkwasere wo se yeto amepe ya ntonso amepe ne pa. Obiri pantampram ya nwene nam so gine sa de. Amekobere batabu no ho anche na abre. Oh na ntwe be masa de de. Ekira sam ani akoma ya de. Aboa na ntwe wo se suoni miseni wura de na be kwasere so amna kofunti masase anko na echa nkwasere so adidie. Oh ya bo se bra be ko abo so na sabe. Ya be pre akosi ankobu ya. Na nya du fure pa ne ani bra na ye wo komo so te so dwa asere we twama aseme san to no bo. Ye pa pam so a ne ye hye woden. Ba bia wo so no be fa bia ye kwan. Ewi ya me dase. Dase. Na empenese sabe mpraduasa. Dodu akabati ase akuru kantankan ne dida. Ande no create do tati anso betwa so ya ne firi baba. Twi ahantankan. Wo so ne abusu enti no longo bo dodu akaba ne de bi wo asie no. Botan esipu mu nsura soche. Yenu anu mu tie. E de yesuade. Nti me pese nka wa no besi no so ato. Obi a woti ade no bi ka na nkana kompasa mba ko se be frato. Mo mo ya sa akwa no. Yanku ya ni. Dodu akaba. Twi ahantankan wo so ne abusu enti no longo bo dodu akaba ne de bi ewu a wasie no. Bote esipu mu no nsura soche. Ona se esusa so mfabo. Onso de Asoche. asrochi. What you see? Yanku ya ni. Epo bo asoche na sa nwanyi na o sa akọ na chi. Epo kro na wo se oni akọ nti na obo asoche na ode apra na bobo anu. Kontrol ya ne nchia na eko. Edwie firitim beto bojisuma onyira no otu mpasa. Abo na usuru atakra ba fom. Esoro kakra fam kakra nti na apan wo ye wanya siefo. Wure firi kro hina bana. Wo yina wadwa bo ase. Ye wo chekere na bo anu wo onim de ode anu sata. Twema me ntwe na makra abo. Akra wo fa panyini kyehye kate nani. Abofra kwa ni mo biara nyina furu so. Ana akra so fa panyini mpa bo hye dane fidie yi no. Opani de opani na so na abofra. Akra wo yesoma kra ne di abodwode. Abofra ne ye ne me ni hu no. Ada akra ne ko bedo ankura mu nsuo na panyini ni fie. Okre nyame ni wabu na me da ase. Sabi mpraduasa me ko bi ba nka bia. Na je sabe tina me ho ase nka pepe. Na so no meka bia kira wo sanse nya wonko na ba ye. Empraduasa sabi mpraduasa mpraduasa sabi mpraduasa. Sabi amutachi yakwa amutachi na wasan odi kuro. Aye me a me dofo oba papa bia dwubi kete. Wose ajabofo so de tiobe tata ko twa mansan wo kwaye ma na nya dukura na magumu. Oh na sanya pesa we de kakra mawie ntina me fere kontinu ofa. Ko twa mansan ko ayem. Sabe nonso wose enye apese widie kakra mawie nti me fere kontinu ofa. Ana me be so kuntun oha. Kane no so odofo ekaba kwa eri kuntun oha. Ena suma dwa. Na damfo no go so aye no abre kuntun ye twa no nsu ano. Inde so no anu abre na o si kire men tuntuni be be nye apese wedi amawi nti na be so kuntun ha ko mu abuo nti enye kuntun ofa na we kuntun oha nti eno no mayi wa firi mu yanku anim matew baako de osumu no fidie obotas no oni onim ba bia ode no kuntun pem adwenbo ne be kurati ma otom emom nso so da ya e woni tirim etiri kan je so ho me fa nko owu oba empacho ndi MC na bi owu oba fiem ayo owu oba ofiem ko ewu su anso se aka me nko a ositu so ma ogire na me se ntu ofa na me nim sagire fata me yo me sha babo aho franso wona ntia sesa no kura empampa wo ho e ma ba mu e kanidi ya ho ba njini wa de den kan fo fradu anim emfana ma boy ye hu na na bere wa chechire gu ye sa mfana makro na ne boma na empampa jo ya wo TV oh le bro ho a akoko odi mfo tie sen ande no kura odone de ne ho akodi mu kuro gu bi poso so hinta wo no kura turududu bi poso adwuma ho ye ya obi nhwe obi anim na se enso kani amfanse enfanse kodo ase abusia panyine ye ye no nya namfa so ase mafa meka odupon we to fama to bi so ansa no kura ya ntena ho ma de duadum frane mesi kroko tia emeje bode abetima betim emede ye kokko ma noros emane me pacho ya ntena ma duadum frane mesi kroko tia emeje bode abetima betim mane me ye kokko ma botokura na afi medin kodo sade wa bra ya nwene nam ewe me dase woni pani ba ko na wedi mo so wa no fonfon enam a ya nwie nso ya mfia senche etire bi so obi de besi anya adwene edem obi de besi bo otirimodan ma ne nya ya ntasi kokko na ode abo otirimodan bi akoro ya ofuru si a wasi wote hwe so a wasi besi saka ya mfa na se na pusu kura manom na wo nkwa yegina twa mu ande enu kure tudo abo kura wonkwa hayo enso womfa kwadu na bona dua ne so fa kwa me na ndoro me se wa mane wo kira kokko ba tia wo sesa na makwa ubu nkompo so a na onya abakosem akokko na tia ba ne nkumba ande enu kura abo gina mo wase ya nchikire be ma nsiku anim akokko bi de ni ma de tia so da wo tie woni na no
no kure truru aboa futukoko ni ono okoto mo nsena fikrom na so yede na chi yede nti na aboa preko wanya ngoma na kwa Appiah na aboa omfa ndi kafufu nkopam preko ni efia akase kwa Appiah de onini huni no kure nyame ni me papa na se me sesebe pe chi due ne wo afidi so mfo yakwa na kura aboa preko ni mo no dwampupunya bi asore a wo so ado saade wo so ado telo sebe nsura kokre omo ameso won sapuo ma na ade gu anum no amoboma wontene ya anase wo ni fia anase wo fia yemi se do wanwe ntentan kwa na nsenye ntentan na ba nte kuma nwene beto aso edane fidie awie me ame na na ma futuo no wasi ahumutu achi ni hu odupon ya da beto bo twa su afra no na mpafin besi wo na se ya pa afase nso na pra na wada